the appropriate quarters na ye ma ho nto nti nkodi atem enkoto twede enkobodua yen ena yeye oman no kasamafo ankrankre kasamafo enkurasefo nyina hene eneme abusia masaya made ni bio na ano memeneda mesan kwaje award bio meyam wahu na ano memeneda 2019-2020 Ghana Journalists Association adaroma yakwaje award no ena nyame adom yede ko premu aburuchima mu no na ano memeneda nso Career Excellence Award the whole traditional regions Bunahafo Bono region and Centuroni a owo Sompa FM a owurawura nsem mu open nsem hwe oni ni team and the management wo ye abled ayena na Poku Piesie fa asemche doma hima ono ena ogina doma ma nyina na mu ena ogie award na de share me nsem aniti 2023 Open Centronia owurawura nkurase open nsem a ehu social issues na emmokro emfa ntokwanma edi mpuntuo eba the whole Bono region na no memeneda osaje force ade yo Dr. Fredu Ajiman ne maame ode ne ho doctor nana kosi afemadwaben ana ode award ne maame nyame ya adomo a meyi a kire osisi a anti sese me ya award winner nyesa na moka no enti mfaso mpanni agro emfonso de wo ho yetime fom ba yemfo so na yentra hye emfom me foma adwuma ne mra se yempa chew nti yebe pa chew yempa chew so na ode yakokoto na wafra ya himfie mamenchia oman hene chiame na nabosoma aso enkrawi ne chiame nana pia kubi abia o want to say mi bra pani no oni anti anas ani abusuya maka ni nyina mo hoye ede awrade ase oko ayakma so a choba na woni fa so ho no abia o mton mo ne niema no mo school ni nche mu ho no eyo man hene chiame nana pia ne dia wabie mu ku ha endinara odehia masaya made ni bio atiefo asedan komma mo ena yebebusa yese hwan ne hwan ena yemfa award ne ma no wo the whole Bono region the opa asemhwe na ontena sema seminsi na odi asemachi masaya kwaje award ne bio umpeu I am the radio commander ayamia enti asedan komma mo moya de na anwumre yi minkura hyesem no ewo bible ho ene me sande wako abisim de on beka kire me ya ne sei na de na ekoso abisim no wonte afa ahemfo mo wa abisim esrem mu ntie ahemfo a mo wo abisim a osajofo apa o mo no muntie why bebe no adoso ake oge adoso fato Sompa 98.9 na mfreme nka nkyerem sana na wo mo so ka asem bi na asane wa me man hwehwem me be kire osem mo hwehwe nsem mu enne me man nanom bi ni mahu se niam enkoso abesimu no se wonte ya enne me be yinsem bi ni madi ade akyerew me de sa asem bi mwanya mfre no wa ahemfie se mo fra asem wa ahemfie aka be ye mo nwanwa nka nsem be piepie wa abesimu no nka be ye mo nwanwa nsem wa ye nimu a bibi nti ye ntimi nka no a ye wa dance ye no ka be ye mo nwanwa enti metina fidie so be abosome ne kakra nie enkoda wo mayira no enti panyini bia wa abesimu nti na obi nko kan asem na report mame a ensi asana kan ye no o se yengu nsanti no ye hia wa ahemfie eye me desem atwe asan ye kasa ya ebia
etwi mu kakra bi ne o fra him munim sa him fie ho mpese me hiti anwumre yi because be kenkan Bible him fie de nim se wo ho asase na da ba bi a nka bona hafomantam ohene bi hui o de monton asase no montonton asase saa bona hafo ne o magana ahemfu binom montonton asase montwitwa asase ne nton mu wie na asase ne sa monhwe wiem unsa ho so pa ho de ekani ho montwitwa ho nka ho na wuwu a tie de Bible de be yewo o de montwitwa asase no na mutwa asase ne wie a amanfo amoton asase ne ma wo mo no wo mo ma no adachi bia o mantima wie a wo mba be sisi ada te se de ne mo amawu ko ye no mo ma me no sisi ada na to mo sisi ada no sankwada no ne ye twetwe wo mo mogya no sankwada no ene etwe mo mogya yeti krom ha se ena brante bia isusu se otwetwe nipa hye fridgim yeti ha yache no IGP aba be hwemu ode asem ne court abisin hini bie na no se akora no wabodam enne Ghana aban ene Ghana lawyer force akora no mo odam be ba abisin hini tape na kyerɛ wo asem ne si ye no ene ti ana no Career Excellence Award ye de ma me ene me team said the whole Bono region I have come with the traditional regions open central for a pensem hwa yenea Sompa FM afa me be kyerɛ ba bia na me kɔ sɛ wo ye panyini ɛwɔ abisimu a anana dɔma hema ɛna na dɔma hene apawa fa fidie no 98.9 ba bia wonim no ɛna me be kyerɛ ba bia ehu pa wɔ abisim me be kyerɛ mo de ɛkɔso ɛwɔ abisim sɛ mo fra ma himfi anka we menka me be kyerɛ mo de ɛkɔso ɛwɔ abisim afie bia wo mu sisi ɛwɔ abisim a me suspect sɛ ye di bɔne wɔ hɔ ɛnɛ wura mu wɔ abisim no wo ebia wo ye hene ɛwɔ abisim nwura hɔ ɛnɛ saa se me hwehwem me be kyerɛ sɛ me hwehwɛ nsɛm mu ansa na maka why na anwumre yi ɛbɛyɛ mawreho nsɛm wo esisi no ɛbɛyɛ mawreho na sɛ yɛ ka asɛm me ka abafke ma videos no sɛ me kasɛte ya panin bi ɛwɔ Sunyani ha ana bisimu a nti gabosumi baako ni a enkwada mako edunum still counting and now beti de asi wo yamfo mo beti yamfo so de o maduru ho na instead of you some be frɛ na yene mo ahia na makyerɛ msana na we na ekoso no ahunahuna me de mikita evidence am insuro samikita evidence na me be video a kyerɛ wanwumere ya me insuro men kasenti apanyini bia da because adwuma ne mam ho kwansam ba no kora de me ka kyerɛ wo I will tell you the truth because journalism na ka kyerɛ me say truth and the fundamental obi ya fish pond bi ewo tanom me be kyerɛ mo ebi a won kɔ hɔ wɔn sɛ mo twitwa nsase na twa tra obi ɔkɔ ba bia ɛhɔ bunu daakye ɛde awudie bɛba kenkan Bible no na memfa ne mafutu sam amfa ma hemfu binom ewo bono ahafo mantam sei o de oba ye no de ane se wotwitwa nsase wo Ghana ha wotwitwa nsase wo Brahafoa wotwitwa nsase wo Sunyani ha wotwitwa nsase wo Abisim wotwitwa nsase wo Fiepre wotwitwa nsase wo Atronie wotwitwa nsase wo Berekum doma twitwa nsase ne kɔ na kenkan eye Ecclesiastes 8:11 o chame majo Yaku nana ohoye nyame adom bɔkɔ na apada no hoye nyame adom no saa na wote Ecclesiastes 8:11 ɔsedien Kwame Matthew for the information centers almost to petin sabre dodo na abiem ko ha ɛnonte ɛyɛ ɔsenkafo enwoma no tren wɔ twenchichemu ɛyɛ edu ɛba ko no ɔse sɛ eniye bɔne ho afu busem ɔse sɛ eniye bɔne ho afu busem mma mu ntentem tina nipa mma bɔne ho atremopɔ ayɛ won akomamma mo and egusono because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of sons of men
is fully set in them to do evil. Hwɛ akwada mfie mienu onyae 1 year 6 months obi akuno na tie de ewom akwada na awafike fatu o mame akwada na no o mame kotwero ni din enen na wotwe o mame kotwero ni din joda bonada ukuoda na akwada na wu ye suspect say obi na eku akwada no na tie nhwemu bi amaye after ye nhwemu no akwada ne ha na adwidwi hwade ko Facebook na hwade me the Bible no na ekire o mo ahunu se ye nsem hwehwemu akwada ne ha adwidwi ma ye hwehwemu bi ahunu se misusu se ka ene ku akwada no obi na de ka ku akwada na nipa kro no me ye sure se misusu se wankwanko report na abusia montwira se ngwe mfanto ho montwira se akwada na da ho no na se wan hye dam pa adan ena yesa wo yesa hwe abusia ko Facebook akwada na da ho no abusia ne eye 17723 abo 813 eye 818 177 montwira mfanto ho enne joda se bibi be siwa abisim dominance nipa be kasa akwada we ewuo no bibi be si obi de kun no susu oh min susu ma mi sentence no cha betima se obi ne kun no na nipa na okun no eye nema mienu ada so de kwakwaji sikaduro ana wan sheda ena okun no na failing to report atame mebwa akwara wa ngune kra wo nti obi ne kun no onyare is a natural death emoja hwie gudominase ta Bible so men kan kire wo boni awudi no kona koka kire akwara ne maame ne nsono fa a na eso so no ate Ecclesiastes 5:14 Osenkafo ngomanotre eye enum no enchichemu edu ennan no osede an onso se na ahunyade no sei ose na ahunyade no sei adwuma bonimu na wawo oba bribira nka ne nsem edunum no yeah ose sede ofri ne na yam adajamu baaye no sara na obesane akro se oba ose se oba no se oba no na oremfa ne bremu hwea ode bekuta ne nsem akro ne bremu hwe de na ode beko onfa hwe enti nsase bebreba ye twitwa ye nwine daache nkwadam akora ketwa emfie mienu achi onyanyaye wawuwo ya ti se oba no se de wo ohini bi oba no na bi se hina owan oremfa bremu hwea ode bekita akọ yenkosie no okọ no yo hine panso o kwaye mfa hwe manenko ode asie ye koy ode ahimfie no koy onfa indencha nsase anam mrakwan so etwitwa ton ye nsase atio nsase onam mrakwan so etwitwa ton ye no yesie no obi so de no de koy ketwa enya ntoma enya adaka brekum ma hina owan okọ onje frigim Prophet Hamza so wan okọ jeje Rally so wan okọ omunyina nkoy omukọ omuja Flagstaff House o mananado omuja Jubilee House o mananado ede ni bebrebe former Queen Mothers Association of Ghana kura okọ odomaso number 1 traditional council onkoy doma ahima wanya ne ba bi kro ahofedua onkoy hwa ahofe hwa ahofe hwa ne ba ne mpo onkoy beko omunkoy beko Isaiah 28:15 kan na ode dibone na kuobi ba twini moja nyasika maame panyina oba akotoka wodomase 1.8 billion 1.2 billion 1.6 billion 800 million unim so obey onye adwuma kan ojeje kwala no so ntamu ho amotene muni sa akora akọ oye scammer na ekono
wo mo na twetwe nkura no mogya no ɛno nti ɛyɛ Isaiah ngoma ne tire ɛyɛ aduonu wɔ twe nkyekyɛmu edunum no ɔse de an ɔse na mo ka sɛ yɛne owuo apam na yɛne asamado adi nkasasie mpire a ɛhwetra so no kan bio na mo ka sɛ yɛne owuo apam na yɛne asamado adi nkasasie ɛyɛ mpacho de mekan mpire yeah me de na ama ɔkyerɛ me nimu mpire ayɛ 28 now kenkan no 15 Isaiah saying 28:15 mpacho de ma me an no mpire ai ahwe tra so no sɛ ɛretwam a ɛrenka yɛn ɛfiri sɛ yɛde atoro ayɛ yɛn dwan kɔbea na yɛde nada akata yɛn so pacho dun sian ka ho edun sɛ no ɔse enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie enti sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie hwɛ mede ɔboɔ bi retim Sion ɔboɔ a wasɔ na hwɛ ɛboɔ a wasɔ no ahwɛ twia so tiboɔ a ne boɔ yɛ den a etim hɔ timpa deɛ ɔgyedie no ɔrenwane 15 ni na ɛmɛ de no 15 no ɔse na moka sɛ yɛne owuo apam moka sɛ yɛne owuo apam hɛ opa akɔsoro bra fam one day wobɛwu ɛna ɔse deɛ na yɛne asamado adi nkasasie wɔn sɛ saman do wɔ hɔ ntuni sɛ saman wɔ hɔ akwadaa wei ne saman esu sana na ɔmo se baabi odina no ne saman esu yɛne asamando adi nkasasie ɔse mpire a ɛhwe tra soɔ no mpira ɛhwe tra soɔ no na ɛhwe tra soɔ no sɛ ɛretwam a ɛrenka yɛn ɛfiri sɛ yɛde atoro ayɛ yɛn dwan kɔbea kɔ 18 no na edu ɛnwɔtwe no ɔse na mo ne owuo apam no so bɛpepa na mo ne asamado nkasasie no renyina mpire a ɛhwe tra soɔ no sɛ ɛretwam a ɛbɛtiatia mo so enti mpire a ɛretwa mu no sɛ ɛretwa mu bɛyɛ dɛn ɛbɛtiatia mo bɔne bia a wayɛ bia na ɛho asotwe bɛyɛ dɛn ɛbɛbaw so wonim definitely sɛ ade a woyɛ yi asase a wotwa madeɛ ma nipa yi ɛnyɛ unsa asase we obi dia kan obi atɔ kan wo se watɔ ma nipa afro na saa nipa ne ne obi twe ho amanso na waka wahene ma so ɛna wokɔ saa area hɔ no yɛfrɛ ho simple baabi ɛkɔɛ no abisim nyɛ dɔmnasia yɛfrɛ hɔ ayi capital wɔ no mɔkɔ tano yes mebɛyi hɔ akyerɛ wo wɔsɛ wankogya medase area no deɛ no wankogya ɔkyerɛ me ɛnɛ yɛ top plot wɔ hɔ 3 billion wankogya yes 1.8 billion wankogya yes wone wankogya hɔ wotra abisim waterworks na okɔ a wasane free no baabi accident ni sisi bebrebe no mebɛkɔ sisi a yɛfrɛ hɔ wankogya nifa so hɔ no ɛne benku so hɔ no kɔ hɔ na kɔbusa plot baako bɔ 300 Ghana cedis 30,000 300 million old currency 3 billion 300,000 Ghana cedis yes 1 billion 100,000 Ghana cedis yes kɔ hɔ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ ɛhɔ no wankogya hɔ no mami nwie kan Job 14:12 yo o de di bɔne na tie the Bible say yakobɔ de no Hiob ngoma na sɛ Job ngoma ne tredu N9 kan 12 tredu na nchichemu ɛyɛ edu emienu Job ngoma ne tredu na nchichemu du mi na ɔse Sara na onipa kɔda hɔ na ɔsɔre na ɔnsɔre kan ni bio kan ni ɔse Sara na onipa kɔda hɔ na ɔnsɔre ɔsoro nya ntwamu yi Sara na onipa kɔda hɔ na ɔnsɔre ɔsoro nya ntwamu yi ɔrenyane na ɔrempusu wɔn mfiri wɔn na mu mo na Poku Piesie awu Sara na onipa kɔda hɔ na ɔnyare o wonti bi da ya ma bebre ɔhene bi wu kurom ade na mkan me me kurom de masekura bi na ɔnyare o bi free ma Bible se me kan kyerɛ sɛ wo bɔne a wadi no obeku abra a wonya dan onya we ɔse Sara na onipa kɔda hɔ no na ɔnsɔre oda ya apɛ no wayɛ dan ne wawu ti ne so nim wu a hwɛ na afetie de Nyankopɔn so ɔde ba bɛyɛ Job 7
Hiob ngoma no. Etrenso. So man lie down and reason not till the heaven be no more. They shall not awake nor be raised out of their sleep. Oda wonya den on sorry bio. Job 7:3. 7 verse 3. Job ngoma ne trensu chichemu miensa. Ose sara na wama madi eye abosumi hunu. Na wabu ohaw anadwo amame. Job 7. Yeah. Ose sara na weden. Sara na wama madi abosumi hunu. Na wabu ohaw anadwo amame. Mo Job ngoma trensu chichemu miensa. Mo 7:3. Nyankopon se watwa de unisa Nyankopon se onim date obi abewu onim pa nti o se watwa bosome e de ato ho na kan ne biu Job ngoma trensu chichemu miensa o se Sara na wama madi abosumi hunu na wabu ohaw anadwo amame. So I am to possess a month of vanity. So in vanity adigin jan yamfa bibia nko ede ni bebrebe a wo bra hafo yi ede ni nsaseton bebrebe ede ni nipakum bebrebe ede ni mogahwiego bebrebe ede ni atwe akora mogya bebrebe nti panyini bi ante kasati apanyini ya befra wa hemfie ande sisi chana na kasati apanyini ya befra wa hemfie kan fo no Job ngoma ne trenso no chire chemumi ansako enan no o se mekoda mekase da ben na mesoriye o se mekoda da ben na mesoriye na anadwo atwam akoro bacho wahu wono what I say o se mekoda wo koda no oboni nti unso koda na usuru wo koda na busa se da ben na mesori da ben na anadwo kura be de ebetwam akọ kanso no etrenso no ha o se de etrenso no Job ngoma ne etrenso no se kai se men kwan yemframa onkwan ye de ben mframa manere nsane nhunu papa wani nsane nhunu papa na o kan kwa akiri wa ka kire se obi ya bewu o se akwada bewu opanyini bewu odihye bewu akwa bewu ojimifo bewu na okwasea nso beden ebewu ahemfu bewu ahenkwa nso beden ebewu kan 15 no Job ngoma na etrenso dunum na o se na ema mekra yi mene o se na ema mekra yi mene bacho kwamna bua me honom no 15 na ema mekra yi me mene bo ni owuo mene me bo ni owuo mmom sene minom peyi bacho mene me bo no me bo ni ana dabi na ema mekra yi mene bo ni owuo mmom sene mi nom Job 7:15 na ema mekra yi mene bo mpacho e mene bo afin mate ho na se na ema mekra yi mene bo ni owuo mmom sene me nom pei satam na wu kwana ko busa also so that my soul chosen strengthen the death rather than my life load it will not leave away kan 19 no and 20 no na me nanka edunsia no soso 19 soso eyo edu enkono no o se de Job ho a o se orinyi woni mfiri me so di ko o se orinyi woni mfiri me so de kosi da ben o se da ben orinyi woni mfiri me so rekosi da ben onya me kwan na memmene mentasuo mpo o se orinyi woni mfiri me so di kosi da ben orinyi wani when da ben na obayi wani afiri me so orinyi wani mfiri me so kosi da ben so what I say rekosi da ben and o se de yin unya me kwan na memmene mentasuo mpo sa time na wo da ho no na wontimi nante wontimi nkasa obi na de wakade be so wa wo frefre owuo no owuo ne mma bone na ye di ni nyina Nyankopon se wo be frefre owuo ne mma kan sam kan 20 no yo Job ngoma ne tre enso na nchechemu eye aduonu no o se maye bone a
ɔsɛ mayɛ bɔne a ɛdeɛn na mayɛ wo nipa hwɛfoɔ adɛn na wode me ayɛ wadeɛ a wo ne no anya na madane adesoa ama me no yie adɛn na wode obi ba mogya obi ba mogya abranteɛ na owuyɛ ɛwɔ abesim no a doctor no kɔyi funu no firi gyim no a ɔsosɔ baayɛ no na yɛyi na koma doctor nanka na yɛyi ne kidney doctor nanka na ne hwewa ɛne ne sɛbe ne kɔte nyinaa doctor nanka manya ne interview ha adɛn na wode obi ba ɛkɔ akɔgye sikaduro na wɔyɛ yie adɛn na asase ɛda hɔ no wonim sɛ yɛtɔn ama obi adɛn na wokɔtwa de ama ɔkyea me nimo ayɛ nkrataa de ama no wode nkrataa ama ɔkyea me wode bi ama Joshua wode bi ama Napoku the same land adɛn bɔne bɛn na obi ayɛ a wote na koma saa no ɛna ɔkenka wɔ 20 hɔ no ɔsɛ mayɛ bɔne a adɛn na mayɛ wɔ ɔsɛ ɛdeɛn na mayɛ wɔ nipa hwɛfoɔ wode nipa hwɛfoɔ no the leaders nipanimfoɔ no the chiefs the sub chiefs atenankonwa mo wɔ Ghana ha atenankonwa mo wɔ Brahafo ɔmo sɛ musa sɛ ɛdeɛn na mayɛ wɔ kan ɔsɛ adɛn na wode me ayɛ wadeɛ a wo ne no anya na madane adesoa ama me hu yi adɛn mekɔtɔ asase wɔ abesim na ɛyɛ dɛn to ɔha me fam no ɔwɔ na dane adesoa adɛn na manya sika sɛ mekɔtɔ asase ɛwɔ abesim mekɔtɔ asase wɔ Fiepre mekɔtɔ asase wɔ de abesi fie na afei adane me kɔ tokɔ in and out asɛm no so wo wɔ hene atɔ asase no man wo nkɔ bi wo nso mo nkɔ bi ɛyɛ the Republic versus asomasi versus asomasi na ɔhene na da Bible so menka nkyerɛ ɔsɛ Psalm 39 verse 9 ɛne Psalm 94 11 na menwie Enyum aduasa nkono. Nyimu nkono. Enyum aduasa nkono. Nyimu nkono. Ozedi yin. Enyum aduasa nkono yimu nkono no honso atwero se. Ose matori mum. Ha na atori mum. De boyeni no. Atori mum. Matori mum. Mumwe ma no. Efri se. Wona waye. Ose ma yeda yin. Matori mum. Mimwe ma no. Efri se. Wona waye. Obi ba afe bosome nsia. Obi de ka kunu. So obi de seka ya wono. Ya. Onka ho hwe. Abufusam kwa so na okeka. De muni ma ne nsase twitwa. Psalm 94:11. Tie, de ode obetum. Enyoma de okono ennan. Nchichemu eye edu ebaako. O se de yin. Eho watwere se enyom ade okono na nchichemu du baako. Na ho nso watwere se Awurade hunu nipa adwene se eye ahuhudie. O se Awurade hunu nipa adwene se eye ahuhudie. Awurade hunu nipa adwene se eye ahuhudie. Ko dumie no. Nsra no nipa o se nsra no nipa wo Awurade o twena so na ufiri wo mra no mu kyerɛkyerɛ no. O se Awurade hunu nipa adwene se eye ahuhudie. Nsra no nipa wo Awurade o twena so na ufiri wo mra no mu kyerɛkyerɛ no. Mawie enti de ekwaso no afeko Facebook Awurade se men kan kyerɛ sɛ o kasa anti na me bisa senti ye kɔne ba nyina de ye plan ye kɔ nyina na Awurade hunu o se wo ye mogyato ada wo na ye mu no no nim de ɔdo ba ba ye wo ye wie ye na wo ba ye no o so wonam wiase nyina na utiri wie gu utiri so nyina na onim ne dodo se bit se de ne to me ba wo school mu se no wonim se obɛyare onim se oba ne bɛyare obɛpira ɛsɛ sɛ o ma ne ba na so what I say me man asem ne bam bam enti o so onim wo wadwene onim wadwene nti hwɛ wo yie ti bone a me kwa kudi no good me kɔtwe yonko nti o so obekun so Bible no kan what here o se obekun o da na fa obusa se da ben na ade be den ebechi because of the way nti wakɔtɔn asase de amani pansia nipa miensa nipa nan nipa mienu enti oda wonna ona mana wutietie oda na bia bisa se Awurade da ben na ade beche da ben na sum betwam adwembɔne wɔ wutirim Bible so men kan kyerɛ sɛ
pum what the bonena said the okano what I cause from into what that deco cap on the bayem bayem abusia afei bo abisi him tape no mami sie be bo mami na menya story no ma sha asem na ase ano no abusia me se be abusumi ni ya chi nipa enkwada maku edumiensa emu enkono efira abisim ya twini moja yakunu moja yakuna toa ede na ekoso nano many deputy attorney general prosecutor honorable Alfred Tuyayeboa edi nkomo abusia Nsem Sisi na mashase no Abrantie Richard na ofira besima okotwetwa nipa hye fridge mu na yedi na sama yenhunu eye se eye no kura na senya no kure no ekomfie mienu ni yente hwe fridge na esidan mu ho no ene mekwa besim mefa area ho onim se wo maso fie ho nyina nkania first asem ne bae na oduru wa ehosum kabisi 3-4 days ago ene mi twam na bobe se eye nunum ne fakobo no nsia no ye the light mono bulb mono ashe one of the corners aso why na the bulb ni bom switch na ebohin of ahin na koso ye agi piki no ode ma hwan ye penisa muntie mi yie na nsem no bi wo ha se de na me ka kire yewura IGP no ebi wo ha na sebi yinuanum aprosifo no omuntimi entu anamon no ewo ho yie krachi ya wo ka se nka ode no wofase ko disikadu no ebi ana asem no muntimu yie mia ma frɛ no ene na kasa na de okan ne sɛ eye no kre sɛ one obi mranti bi di ho nkomo sɛ onya saa kwan na obefa so le sɛ de mpanyimfo ka no sɛ bi nya nsɛm a yɛ kan nyinaa na yɛ di yɛ adwuma akiri emso nya no ho na sɛ bi na minima dia yɛ nuanom apusifo yi ahwehwɛ afiri krache no ho ana bisi mane ho if you say BS pay krache no o se oye na dwene se okoye na chiri se de makan ojaye na aprosifu ya na sunsum omso mo wo informant bi sunsum na tiko se onko na one krache ne nko kasa se onimba bi a ye sikaduro ma informant no so okuhu krachi ya me kana semi mpo oso kire no ba bi a sikaduro no ebi wo ma one no call ya attempt of far taxi o mo cheche niema a onto informant na wo ono an cheche nse kotokora ebisen ekro ne ba me kan na informant no so wa notify police se car ye de beko car number it say ye beko bre say enti a police for no be hia ha say ma tu car na ko na anu chebi na police for no cross over enti me sre me ka say saa de na e course no de mi hu say sabi yenuanom ma be boy ho ban no omonso omu difa ye nonko asem si wo ha beye mfie mienu eni ye wo ha na obi be ka kire ense krachi bi onso ko diskadru ya bi o shede ni ma abusia John wo Facebook show so wutie we ye before ansana Richard case ni ba be si no ko Facebook na me pictures nkire ho nti mo a mo keka nsam kire na na abisima trankonya be no I am giving you audio visual once my bible sin tape akire ho
abrante we ho asem na meka no hwe ko Facebook hwe abrante we or less than 19 years ofira bisim oso person o giskeduro na damfo bia yi nti ofre nipa no so unfortunately abesi wrong person so eno say ha ya kofidi ani and so last me ni udi nkomo say me pese me yesewo no say okay nti dia na no so me kum nipa na nipa so pretend so you wicked me kum nipa no say nti me di nipa ba obenya bia ma me tie o eno say ani obeba da be no so me ba date say time say abrante na wo Facebook no he aha abisim police station enti ofa aka from Kumaso ye fashion designer abisimini ba abisimini de hye abisinhene de hye ena ofra akwa no se mabawo nti obedu no mo ye kese bu abisim station ke park kese no so ena okofre no wo fase we hwade ko Facebook ni me yi pictures a kire wo mfim framing kanchen se manya nhwehwe mu ko asem we bae no ma di akira kopem se ewo high court a jury atena so nyame ya adoma this month on besa atena so bi da bia me court any sitting mankwa me ko pe register no matie bi enti ye fact finding radio station ye researchers ye story followers hwe no wo fase ni die oba na okache no wo fase we se pajo omko Facebook ho de me pe YouTube ni Facebook no better hwe wahu ena okache no wo fase we se wato ball amane nti o man nkono nkonkoje nti wo mo kono na akwa no so a oye call no frɛ me ofro kye me no wa frɛ chief inspector bi say o ko school e won kran nti na ye conference call nti o kire ka o de ba na o kye se manya akora ne bi o mi nkuno na o se o ba hwɛ ne ma o de beku akwada no ko Facebook hwɛ wahu akwada abisimi hino wo se na on share da no hwɛ o ba no okita dukukuo okita bese okita sika womode ye aboade okita dufa okita kotokuro sese yemfa ngoni minima odebe woni minim yentwa ni ti ne yemfa nchichire politin bag ni kojani ni kuku ode moja ne begum ni sidie ni carrots ni kojani saa nipa wei wo se aposifo no na woma aye yodum saa nipa wei busa ho se empo se owadamfo no so kum nipa nti oni partners is no a cattle. Saa tape no na bisim hene se akwada no onu no ho tama police for chie no nti ma menka story nti akwada no sesa nema we nyina no ena ofre akwa na osusu se oye wicked na oku nipa no so manya bi na o se mi nku no na memfa moja ne mra o se da bi nku no se mi dwara akwada na nsam ye nema bi ansa na meku na maku no nti fa ne bra na o se na madu ta no so ba bi o mo yaye wa no nti mi de taxi nti hia me na je akwada na koku no na bra na mi nya ska bi se na wanya ska no sata me ochia me chief inspector na wo abisim station officer ene etu ka kwa ye kochi ni se twem ntina me gina police station hobi ne bosu me pe abof fa me ko ho Richard yini kire me fridge num akora we de na chi no bosu me pe ena omo chi Richard yesusu se na one ne wo fast eno so story ni media kire announcement ne ba ye no ebe to manim sata na wo former station Moonlight ena o se akoda bia yera ena me ya announcement ena me sure tia me se una we senior reporter ko ho sata mo ya announcement na o mu chini pa akora ne na o ne Richard na e pa akoda no ena obi ka kire se no monkobo ne pununum ye kobo ne pununum no ena mu no se akoda ba akoda fom ye twitwa ba akɔ hye fridge m etire ba se nan egu fridge no hwe John wo Facebook mo de ba Facebook na tene mo ma nhu ya ye ko wura dem wo tama IGP ba ye no ene ehunu nipa wo mugu fridge num etira egugu fridge num emma ya wan mesh school for de ni bi egugu fridge num ba akom yenum yensa ensono brebo entini ene baabi a ye de we yagu hwe nam na gu fridge num se cold store no hade enam na gu fridge num no akwara ba ko da fom ho ene omo chi no mimi si ye de ne kwa bisim police station I ochiame any station officers ne ono omo no ebi adwuma ni ntino muntimi nka inside the charge office Richard Gitum say ono ena odi sa abone no ochiame wa ha obedi madanse ensu atwa me ho ahia ene nna ensu a me kochia no ensu kase na nata no obofo akwa ene ensu impedisi ene agei ene makọ ha kochia wo mu nyina minni troda Richard Gitum akwada ni minni jima ko Facebook hwade hwe bi akwada na we no twia ne se fridge nim aha abusia hwe enti wo mkọ aye no opon fridge na ne nema we gum no
akwada na omo pe no a omo de ba announcement so a me ye wie ya obi hinti se mo nkobo Richard punu mu no akwada ne da ho no hwe no wafa se ne da ho no no wafa se sa time no na watwitwa ba ko hye fridge num epe wei akwa ho abusia me wa brantie ba ko a that Friday na dwena na watwitwa ba ko hye fridge ma na wei wo ho no oti abisim ba bi a Richard te no osan fra brantie no wo mo ko eye koko na se ho koko na so onkoja no mo ko koko nti mi susu se na osan so apa brantie sa na yeden aka ho because abrantie ne to ho no komo oni mi di e kire se ho na Richard na fase kan no na okonachi na oba na otwa no ho na okonachi na odi boom ho sisi a opa mo mfra mi metima ko friend na bana wa bidi adanse na akura we da ho na ni be se mi ensati hye fridge na watwitwa ba ko hwe akura ne da ho no abusia hwe police fo ne gina ho no me mpaboa na etete ho no o kya me ni mo so hye akire ho na wo twa akura ni nie o akura ni nie so hu enti time asenwe ba ya gi ho na GP ba ye no ana fei na na bisin hini sanso kan de toso mienu na na bisin hini o sanso kan say abrantia Richard no so o mache no anya no kore no na di sa abone no enye se de ye penini ya na na bisin hini kan na nipa de o te ba enye de bia na obeti asem papa beba woni beba eye anre hosem Piesie as na se ye peu yempeu enya abawie sisi akoye aprisifo asem nananom asem manana asem efese emra be ye adwuma enka bi nhyiemu ye de hye a ye friend Richard aprisifo yi amya tse akudi ewu sisi owo abani kukum na kwanswa na mum ni aye kan se asemi a eba yi yehu se abrantie no enye ono ankasa neni oyobi a enna kakrani wada suban bi adi am yehu se sebe oye mentally challenged kese nadwun enna ho ene sen yenya ntie sebe bi a ote na otwe kobe na otwe miensani ono ani denim ni emo yusu ni mattress empasotam blanket any phone woni denim ho nyina oyi begu abonten a wahye no eba ne sen sebe se oyo obi a na dwin da ha nka yehu se onye saade no enochi osane ne papa esisa ntokwa soaso oya attempt senka ohye papa fie mrantie bi beduru ho mo boai ma wantima ni se adwuma no ti yesre apolisifoɔ ewura IGP ofirimi nkyɛn ha sisi a amamre ne amane a ɛsɛ fata no yesre ɔmo sɛ ɔmo mfa so na yɛn abisim mpanyimfoɔ deɛ me ne mehemfo no yasɛm ne sɛ akwaraa na ana abranteɛ na okodi isa nana to aso nanei mono mahemfo mo se de yin o se sa brante no kodi wonne wa hemfo mo se de yin sa wote twi na nana kan ye no asiwa hu afa bu se John mo Facebook above fakrata no to so ne yankenkan abusia me build this story no mi wi ne mi nyadaje ko abisim eko abisim area bi na abusia mi beyi video bi a kirewo na abusia mi video ni kirewa
me we are bebo nkura no 1 mebo area na ma kire wo de asi wa bisim na me we a ene manya daje akọ asu agei asu tano ene asu ba ko bo wankoja abusia God is so wonderful ma menchia asu akese miensan se ukọ ba bia sa nsuo miensa we ehia na ubon se nyame ye wonderful uhu asu tano a ubesuru no uhu wankoja ubesuru no uhu asu agei a ubesuru no oba wiase ahemfo waga na ewu da be na wate tano awuda asu tano da be na wate tano awu ama mo ye na yi da be na wate se asu pam wawu da be na wate se antoanya ma wawu da be na wate se wankoja awu da be na wate se asu agei ana se asu afia da be na wate se sunyani nsuo ana sunyan bosom bi wawu da they are there na busia ena me do ko ba bi a asu tano asu kesi ene wankoja ene asu agei abusia se wokọ ba bi a wo mu hia na a wo mu bom na abusia ne ba bi a mawura no me pese me mahemfo binim hunu se enye ye kasa kekewu ba bi a me wura ye no e bi a wo tifie na yakoton asase no na ye de abrewo but ba bi a ye ton asase no nko ho abusia ne mema na nanom abisim panimfo ahunu se okọ wankoja ho a ba bi a pie capital papa no yankopon fa no kransi ye side B wankoja side B yawo ba bi wo ho sa asuota no hiri a mi be yi a kire osisi a asuota no hiri a e wifi eye capital no side B one side C me da say side C wono asuota no yiri be fa ho nyina na me ko hunu se wo mo se mre bi nkrofo bi ba sa mba be ye bembres anya sa e wo ho na wo mutu amana kese e wo ho abusia me kirew me wia be yi side C na kirew na wo mutu amana kese bi e wo ho na amana kese no den chama kese be se num enegum wo man timi anya sa clay no bembres nti wo mko e na tade na ka ho na esanse asuota no yira ebe bu sa de nim e na be gu sa de nim a ne nwene no a ye nwe no si enya sa ebe gu sa aye tade nim ena obi akwakoye fish pond wo tade ne nchen pe se oye fish pond ni wi a ase odaada asuota no nti se da asuota no be yiri na ne nwene ni bi eba be gumo no na che se enya no na be fa asuota no nwene no mu no wa na wonwene apre na wo be to no fish pond mu abusia mi be yi video na kire ne nwura me ni sie ne yetim na kwakogura mu no ana sa nsuo no ya nwumu nam asuota no ya nwumu nam enana me kwa na mekoti abakosem se obi ekori asuota no mu nam na asuota no bo no kokwa na ontie nti esoro ho ta no wo soro ho baako oye seremni ena okofa nchen na okowura mu na tade bi da ho nti oduru ana ode na tena bom na omosi okoduru ho na denchem no denchem bofo no da ho me se ena me de mani akuhu ade ma o ebi ahu ya nka bedwane da me ko ho a nipa wu ya me ko hu ya mehu sa denchem bofo no oda ho a wanyina me hwa otwa be 60 years nti oda ho te se bia nti abrante ne ko ya denchem ne da ho no na ofa abo hai denchem na nko ena otisi nsuo num na ofa ba denchem na chi po ena denchem ni peja ne nan ni sei ba bia ne sekan ne wo no asama mekan monkwa bi sinam ko bisa asama mekan bi tura otwitwa abrante ne te se ye de doma atwitwa no no wo mse otwitwa abrante ne se ye de doma atwitwa no no ne nsu no nyina apie na maame ne kura na owo sa kura na otu ho abusia abafke fa me ko ayiwie na fe mi nwura mu ho abusia me ko nwura mu ho na wonim de ntia me kasa no se sa abrante na wakoye fish pond ewo ba bia asuota no eyira wo ma ya de bia sesei na denchem ne gumo no se sa abrante no mankwa nkohwe na mo amutwa asase ne ma no no mo ma na njai sa fish pond na oyo no me guru o de chippings akwakogu ho eben ensuo ne nchen pe ba bia asuota no yira ebegu tade bi no mu no na ne nwini ne bia ba begum
ena me koya ko ba bi eso ta no denchem ne ba wo mo on se denchem onja ne nan e wonsuom denchem onni wonsuom se tie fi de denchem a obeba kokoa no na oba be gya ne nan owia na wasan kwa dansuo no ena me nante ya ko ba bi a adenchem ne ba wo mo be gya wo mo nan wo be nante wo area ha na mo ko abusia ene ba bi a makọ wura no e bi a wo na wura ho afei abafke fa me ko eye na bisim hene asem na okan ya o se waboda na fa ayi ne to so mame abusia ene me ka kire o plane se na bisim hene asem na okan se Abrantia Richard no na dwene mu ka no o ye mentally challenged no boa na di transa na wowu enye no kore aban e de krata ba abonten se Richard wo makwa hwe na dwene mu na nse wo bede ne court no Richard ni gina court se onya mati mo bebo onya kalawala obedi onya fra rice akokọ no kro pede nti obehave to se de wabodam to se na besin hene kan ye no nti judge ne ka so susu se na dwene mu kan bi ko ne nse na o kan ensisi so enne aban e de Richard no akọ eye Ghana ba bi o mo hwe ni pa dwene mu ama wo mo de krata aba se Richard na dwene mu ye fine omodam nti afei ye be set trial so omodam de a eye dan na ehunu se fridge si udamu a ye twetwa nipa de ahye fridge mu hwan na kwachi nkwada no hwan na twae hwan na dwae brebo na okokire ne nsono no hwan na ma okotwa na nipa no udwa wo de koma hwan abusia ko Facebook me 2 million ma kire usie we message free eye attorney general ho aba I am reading abusia ko Facebook nti na nabisim hini wodi turansa na wowo toro se abrantie na bodam no eyem toro na wonya doctor wo yede no se abrantie no wabodam aban se omodam na dwini mu da ho nti se ya no kreso na twetwa nipa she fridge ni mu a abrantie no deliberately na so mu wie a omo se na dwini mu eda ho omodam I am reading abusia hwe enie ko Facebook na kenkan bi media to Sompa TV awo YouTube media to Facebook kenkan bi panyini ni toro ansa na wawu me kenkan abusia afemi wia me do kwa bisim na within 1 month enkwada ya pam wo mo enkwada ya ku wo mo enkwada ya twe wo mo moja asukufo a ya pam wo mo ewo abisim kuro no mu nyina ne nkura ase ne ntokuro mo no na afei mabobo ne makom wia bo audio video na wo se me boa nyame na me kire sa abisim ayehu sese wo do be ko school a ewo wa ho I am reading abisim murder case. Accused is fit to stand trial after psychiatric examination court rules. Tie. July 17th and 2023. Nti na nama bisimfo. Won kan kire na na bisim hene ene ne mpanimfo se asem na ye hene ne kan no. Abrante no omodam. Nti ye hwani wie a ye be dinasem se obi anadwene mu da ho. The Kaneshie District Court will start committal proceedings against Richard Appiah, the footballer who allegedly murdered 2 minors at Abisim and froze their body parts. The court, presided over by Miss Ama Adumakun Kwachi, had ruled that Richard Appiah was fit to stand trial after undergoing psychiatric examination. Kaneshie District Court, baby on befa Richard Assemna has straight. Omeniko District Court no. O see Richard Appiah ye footballer no. Ye susu se otwitwa nkora ti edi she fridge m. Twitwe wo mo moja no wo mo brebo no wo mo nso de ye de okoye no. Court no tena se no. Abayewa ye frɛ no maame amadoma kokwache. Ye court no e wo Kaneshie District Court no se. Ye de Richard akoba bi ehwe nipa adwene mu psychiatric examination. Na reported that judge nanim kire say Richard omodam. Appiah is said to have behaved violently and abnormally in court. He drank his urine and ate his stool. The court therefore ordered Appiah should go under examination. Judge ne say, "Wamode Appiah Richard ekogina court no. A wamode ne kotum remand no. Sabi ojane nan a no wa head afadi. Ojonso a no wa fanom. And the police for so akoya bodam na obi ni de ofa design
Ojonso ofanom saying na no na prosecutor ne de ne ba court be ka kire maame ne say na akwa ne ye wo eye prisons wona say ne momfa no court ko hwe na dwunim momfa no hospital ye de ne call psychiatrist ho mom ko ye ne psychiatric examination no judge ne say abrantie na oye sa no o sheda na dwunim mu kan na wodibini. He is said to have undergone psychiatric examination at Ghana Police Hospital and Accra Psychiatric Hospital. Wabudana ko police for enkrabata no na so ya e won kan hospital kese pa ho. E na afei enkran hospital kese pa no so ye hospital heni pa binim. An attorney from Attorney General's Department on July 3rd, 2023 brought 2 medical doctors to court and they were interrogated after examination. Attorney General Yankasa Yedishie Afretia Yeboa and the Deputy Attorney General Minister of Justice Edano no aso ne Director of Prosecutions assemwe e won nsem no oma adokota form yenu e court se monko court ho na mo amfa mo krata ne konko kire judge no na munyin kire no na onkenkan bi no hu ne se de amokoye yeni. The medical doctors admitted that the history of Apia indicated that he had been violent and he heard voices and was likely to be suffering from defect of reasoning, which at the time may have led him to lose appreciation of fact that he had killed the 2. Doctors say, wamu wa no munsa kwa washa se kasakasa nsem bi nima asa wonyo asa ne tamin bet bi ayi akoto tamin ayi bojantinim ama aye ne head skonka. They held that Apia, after taking his medication, had improved and he understood why they were charging him for allegedly killing 2 minors. And to woman a dronomia, Doma na dronom ya no munu se enya de anadwini no bibia ewo ho. Nti afedi ohunu bibia kan. Apia is standing trial for murder of Louis Ajiman and Stephen Sapon. Joshua Pacho, ubenya voice we agba mame a nka ochina metokosua miensa mo wadi. Oh Richard. Enti judge no tena se obusa doctor for ne se de abrantia Richard no na dwini mu da ho. Enti ne wafase Sapon ane Louis Ajiman awurade onini abusia ko Facebook na wafase ni a very nice guy. Omuku no kura no na oni ayi 14 years na he akoda ni ko Facebook na hwebi akoda ni mitum mira no ma kire wusie mi wia ba bayi akoda we tam omu yi ne nso no ne brebo and ne kidney according to the pathologist no etwitwa ne nsa twitwa ne nan twitwa ne ti yi ne pass ne nyina hye fridge no no doctor na ba na oyi ne ti no ne nsa no ne nan no ena ode konkran na okukakasi ani ena omde yefunu na omde ba mi wia meyi funu ne de akere wo akoda we wo musie no na koma enim na ne kidney enim na ne liver enim ne hwewa ene ne bema ne koti nyina ne etwa ne nyina afiri ho akoda we afi fa me kona me to aso ma wo mo me kenkan akere wo e mo hwe ona da ho no manage my above k no ho abusia ko Facebook o de hwe bi mi yi video na ma yi pictures na ma yi graphics na ma yi ni nyina de ya tworo de ya kenkan de ya voice ma yi ni nyina kire wo nti we no yanje hu akinye mi wie na me board na bisi hini tape kire na fe mi wie na me de wakwa besim akora na da ho no akora na ma me address na bon atono bronya tuo di ama no wahu ya di bronya wie posumi mi ensa pepepepepepepe hwe de yesusu se Richard aya akwada no hwe de yesusu se Richard aya akwada no ehoni saa dan we na no bi mi koma yeyi fridge ni firi ho nyina na akonwa bi anim 6 months ago me koye na akonwa esi dan mu ho enne me koye no dan no ya sunlight wo dan num ye de bulb mu na bo corners of the house wanya nya daji wura dan num switches no e mo abontene e bo inside ndi when the press switch ni ma light ni so ye no abusia momfa ye ni agro maka kire mo se die ye nima dance ye wa ho no se ka se ye kani nyina wa radio so a won hwe ya wo hia hini bi wo kurum ase a obe papa na so se pa wo hia hima bi a obe papa na so se pa na yabusuafo ne ye management wo matuyefo nti ye na ye chini no nya niema ye hu nyina na ye beka na radio no so se die ye hu na ye beka abusia nka kuro ne bebo ebi na mi yi ni makoma ko kire wo no afi mo abusuade ko Facebook na hwebi
Afa mi wie no join me. Me ba be yi enkora wo mawuo a ya twe wo mogya nko wo Sunyani ayi abisimi ne fie prenim patamu de me kan Sunyani east and west. Abisimi na dɔɔso pa bi be ya kyerɛw. Afa ma mi statement na abofike me nkɔ hɔ a. Abusia join me. Afa hwɛ. Apia, charged with murder, 28-year-old footballer had his plea preserved by court. Apia is accused of storing some of body parts of victims in refrigerator for killing them. The police, during investigations, retrieved some body parts and intestines from a farm. Oh, ready. Police force say, "Ya de akoto judge nani mo say, Abrantia Richard yes say, aban edena ko aban hospital a wosi na dwene mu da ho bibia nha no no. Time wo mo che no, o de ne ko afuo bim aye kokofuo bim. Na police for no say wo mo koe no. Fridge na nipa ti a na akwara ba ko da fom ho no achi no. Richard ne ko kire won ba bia nipa nsono, nipa brebo, nipa akoma, ene nipa pass no intestines ne de wo ayi nipa no mu ni nyina no. O de guye. The minors have been buried. The minors have been buried. Minors no chere say nkwada na wo mu kum wo mo no. Sorry, nkwada na yesusu say Richard kum wo mo. Na yesusu say okọ chekere ba bia nsono ne brebo no eguye no. Enkwada na yasie wo mo. Abusia me kire wo say mimidi asem na chi. Enti time wo mo kwayi nkwada na free jim. Time wo mo be deda wo mo. Time wa doctor ne hihye de na menyina ho ba doctor ndi funu no firin kana ba ye no na megyina ho bi ya ne da akwara no ya de ne ba gina ba bi a akwara no maame wo e wa Alaska Junction ho no megyina ho akopem se o de eye efunu no ko eye adakabinam ekosie no ekata so ansa na me bantimi nim de meka abusunya hwe efie honi abehade abusunya hwe time wa Richard no edi sa abone we wie ya esuso nipa che fridge mu no a police phone be board denchem achi be abosumi nan enum na police phone bo ban wo ho ebo ban wo ho afa twem be so bosumi nan enum nsia no afa ko police phone ni ho biom na dan na omo sesa nipa fridge ni nyina free mu no a na bibia ni mu no abusunya hwe menya daaje ewura dan mu spiritually no me wura dan mu ho humhum mu abusunya dan mu nie dan na be fa fridge ni free wo de konkan ebe prapra ho nyina koye no abusunya dan no me sanso ko ho be 6 months time 7 months time na post phone ni wa menya daage ekwatete ho no abusunya dan inside ni hwe box bi esi ho abafke fam ko better abusunya John mo Facebook me kire se ye tumira e kire se hwe dan we na box we nsi ho box we na ensi dan mu ho hwe abusunya ko box bi si ho hwe edan mu ni hwe afei akonwa na matna so etwi makono na ebinsi wo as at that time me koduru ho no anya me di me wura ho hunhum mu no na akonwa ya twi mako wo so ni bi esi ho abusia hwade o ena ho no ko Facebook hwe bi me yi a kire mo ahunu se enye se yenya nhwehwemu nti ohene na afre ya o se ena se ne mo nya nhwehwemu fie na mo kana papa do your traditionalism and let's do our journalism. Why? So won't tell you masin so a oba sompa ha ye MCR for no ye be bibia kire makum wo hunu say this is what is going on abusia enie afei enra enenne me ko ho enkani e wo aye fie ho no bob ho no ya soso bob no ye bob mu na obi na de ko shem switch no ebo Richard dan mu ho a gi so ohura dan mu ansa na kwakoso switch no keys no so yenim se eni Richard maame ho eni Richard papa ho ebewo aposifo ho ananse ebewo bambofo binim ho ana ebewo baabi e wa ban mu enti wan na nya adaje ko bie Richard ne dan switch ya se ne bob na ebo director mitresi ya mehunu se eni switch ni mu abonte na even the whole house no kora no ya lock no ya lock the whole house no enti wan na nya adaje bie sa kra abusia he mo abofke famiko gate ho famiko gate ho abusia ko Facebook he onse ya close no he bob no na babo ho no abusia ha de he bob no na babo ho no onse ya de credit atum he se bob ne bo ho afi wo chena mo pa mo nko ho se nya na na dwino kwakwa esa operation na mo nko ho na mko hu se bob na ebo ho no bob na ye bob mo no nora nadwo ena wie bob na ye bob mo no
achire ho bob bo ho achire ho bio bob bo ho bob no ye mono ena tama posifo ni firi wo nyina atoto punu mu akono na light ne ye nsoye asemi si wo court a ye niye kura be makwan se wo monko dam ho ntimpa mcho wo hwan na kowura dam ho koso light na ena anwumre yi mo pa monko yo president anwumre no monko tutu ende eye mo amasem ena mekenkan bible no kire mo se de besi abusia hwe bob we ana na ebo no monko fa se bob we asesa no se moko ochina na dada na ebo ho a na ene eye mo amasem me hwese me nsa beka video na ekọ ho ne no na tama na bob na so na ade awia no broso kakranti ba me ben ho abusia hwe akire honi he me twa da no ho nyina ahia he abusia ko Facebook ade de ko Facebook yes ko Facebook 200 mo ma ya de ko Facebook me twa da no ho ahia he afi abusia ko ba bia Richard ko sie ba bia ko kire police fo bia nso no ene brebo no gure awa fam ko akire fam ko kokofuo num me se usi wa wa na wo sen kura agu usi wa na wo sen agu he abusia me ko ho ase ho nie follow me on Facebook he aha na Richard yesusu so nipa otwitwa nipa she fridge no aha na police fo se okwa wo mo ensono ene brebo ene akoma ene niema kidney no ya ase ho nie he ho nie aha na okwa kire mo ba bi ode nsono ne brebo ne ntini ne de ebe pro no egu no aba eye case ni mu nne no abusia hwe enie me ko ho abusia wata ase me say ye bedi case we echi ya kopem say mpaya na momfa nta echi because enye bete na wura dem ho he so wura environment ho a ba bia saade ni si so no so wura ho a ene na sie kwasi Joshua ho wusu se pa ono cha mi ni mo de wo mo ye hu sei ehu he so usi wa eho ye kusu usi wa na sa wo sin bi egu sa wonye boulder untimi nko akire honi dan na chini abusia he aha na okosie aha na okokire post for bi anso ne brebo egu no enie amna kase da se ho amna kase pa da se wa se sungutu mo tama mi wura honi nie thank you very much abafke he abrosan na esi wa ansa na fie na ba no me say mi wura mu ade se moya ma wo ma si down was area ho nyina o ma complete nyina no o de announcement ba so de dem ma han single room toilet and bath na be say won Alaska Johnson fridge go se wo ma wo dan ho nyina aboka he mi wura ho me fa kwati kwan bi ansa na mi wura ho ade mi wura ho no abusa ko John mo Facebook ana mi yi kire wo no enti fatu trim aban de krata ba bonte se abranche Richard omodam na dwiri mu fine ndena na besim hene wasa na okan ye no enye no kore tawa na otwitwa prototon maun aye kwampapa so na ofa so twa prototon maun no abesim da kokura ni wa Richard kogina Cocoa House eko take whole pictures de ye ndencha de bre o mana na besim hene say ansa na wuwo nti nkase wa boda asamando okora na wokọ no nkoka da nana nkoka da wonfra ne kankyere no mugun sa mun kankyere sa nana Richard Modam na dwene mu da hot say referee FIFA abusia me pasa branche we anim beba abof twa sa ma me sa branche we abrante we he abusia ko Facebook he monko na menchiro abrante no memma na ni memma for security reasons sa abrante no di machini mo abusia ko na menchiro wade sa abrante we na time Richard ayesuso nipa otwitwa nipa she fridge ma na etire ba miensa she fridge ma na wo fase ne da ho a na watwitwa miensa she abrante we na Friday na dwo na wo mo chi Richard no na wia ofre ne se wo mo nko bush ba bia me kire wo no yi ho kire se wo mo nko wo no nko gya na wabonu koko bi gu no nko gya no na onkonko ye sa brantie we na ne maame Richard no aduane ma na abafue so kai tama ye wo ayi ne maame no aduane ma ne se onkonko gye mra a okwaje aduane namba no wansi ho bieu abrantie we ya mo pa mo frɛ me na me nkofa ne mamo no ni adanse se na osusu se enti na nwumra na abrantie we ko hu se
Richard, yesusu se watwetwa nipa hye fridge na wo faase na tam omo pen omo pa abrante nyina omo ne Richard na o se awurade mawu anyane abrante we ya Afabofke, take me to the level afei shase we drink food ne akwada no afei abisia ko Facebook counting 1 yo counting 1 o de wa counting 1 make Sunyani East Sunyani West as at March, February, April, May. Wahu. Enkwada famisha say free akwada na o hye nurse atade ya no. Okay. Onya nem frene. Abusia. Afei Shasie County yo. Hwa akwada we. Oti abisim. One akwada we. No mo ye career day. Na eye banada wo mapon. Akwawro ne nurse atade ya gu. O ma me se onkonkoto samira mra na onsi ni uniform na no de koye na banada no na abono miensa ebo no num no nine no miensa meet baako akwara we mbae abusia ade echi ya akwara namba oh na ma ya announcement omso mo hu no baako ni aba na ma ya announcement omso mo hu no ha abusia yano eni kumase asante mantamu konongo asante achim konongo na akura ne da bontene obidumfo no kofa no ena omde ne breme konongo odumase e de ne ko hospital akura ni nie opa abra na memfa ne maame number mawo na menkire ne medical forms me woni nyina documents ni nyina wa na menkire akura we omde ne koe omde baaye no ena de ne koma osofo baako oye powerful sofo bisa ena nyame adom akura ne nam ho de wa chire de menka o cheke ko Facebook o de ko wa cheke ayabisim no ma menete abisim no ena o ma menete afei me ko ni otoso mienu famiko akora better that is my of key abusia he afei he akora we so oti abisim na wa back classes e wa Anglican Church classes o wa back classes oko ena taxi driver bi frɛ no so kan so me kwa abisim me te Dreamfield area ho no se foro me akora me kɔ ho oh no me de katana no enie se oda ho abusia hwɛ se oda ho no makwa yi na to Catholic University ngura bim akora we ya me no kasa sisi ya no wo mo twi ni moja e wo nensa ha benkum ha enne wo mo de ne koma Dr. Eric e wo Dr. Eric e wo Sunyani Technical University Hospital your friend Dr. Eric na nanom aya mo pem information eti no won se ma doctor ni doctor no report wa odi ma me kire se de omo de ya akora we nti akora ne liver have been affected because omo de pania wo won basa atwetwe ni moja no basa nti akora ne liver problem aba ho I say nura akora we to no nyasem ketwa have you checked mwanya sen afa famiko nipa dobo ne sene papa nkora miensa no better abusia sanso hwe wo mo Facebook wo de join me hwe bi me nitro nkora mienu we wo mo ko school e wo abisim na wo ma faka wo rest ho osi wo mo e wo be ko junction se den abusia woni bo so na nkora we se nya nyankopon na nka taxi bi ekokun wo mo na no me ne maame kasae me ne akora ne kasae me ne papa kasae wo mo ni they are minors and doesn't come do wo manim ba but achinyenti eye papa nti hwe nkora ni ni mo kan is one are saying 2 + 2 I saying 4 afemi ba sisi ya mo poso na me fa won asem bi ntwere mu sisi ya poso tie de asie e wa Amansie West na me ntwere se bibi wo wiase waware siremuni waware gurumani waware dakatini obi a waware ne bia so ye Kristo ni so ye kramuni no oba bia hwe ho ye
Mame kwa ahoma no so. Na me ne George ending komo. We aye breaking. Me the bros see ya. Pacho check it ko Facebook. George Majo. Hello. Boko there. Uncle Pandu Monazo. You boko pa na Poku Piesie ni say ho ye de. Uncle Pandu me ho ye pa. Na ubuto hin sesi ya. Me wo Amansia West Manso Klubi Efreho Afraso. Amansia West Manso e wa Ashanti region. Bacha Klubi Efreho Afraso. Apraso. Bacha Efreho na wo data no. Aha. Ena no payi. Ena me nyankra se enra ene nne. Ensu ato ho pa na ensu na to ye no nkra manya kire se omse abaya bi ewu. Na abaya ewu ye no wanyane. Ena me se da bi George. Koya asem hwehwe mu. Ena me sanso nyante ye se wo mo se akora ketua bi nso awu. Ono nso wanyane. Ena me se asem ye twetwe aso. George kona koye hwehwe mu na awie a masompa tiefo enhum sompa a oye de amaye. Okoye no nsem mienu nyina no e wa Amansie West. Kuro na obo de no no kura ewo mu no eye de wo hia. Yo nana medase. Nzeme no kasa network nenya nso no gusu a pete nti network nenya na mo de ache. No problem. Nse na no ya woda. Na abaya bi efremu. Nse dodo na afre na mabra. Nti sede obi frema abusuan etena so no. Apepe na abusuan fo ne adofo etena so. Nti ene dey ebo be 12 mo. Eti kurun mu nyina dede yo. Etumrika koduru a yese adan a yese mabna asore. Hey, wasoro wo mo kire ho. Ne yese bi a wawu ya woda mu betem samre. Ti ebi mu nsem mo kan ne se abaya nam papa se ne ba no mo mfa na ise fridge mu. Kopim se obeba. Nti etumrika ko abusuan fie. Abusuan fo no bi nso etu moto ko ho baby a na mo kire na hospital e fro agresum. Nti etwen fie ha se ombeba adofo no mche se ombebo shire. Tinana se ne obi wu a ofe se amanfo emiemie bi no. Eti se abaya na sere bi mu di kan e sha ase se ne eniji abade a omo so be miemie bi. Nti etwen abusuan fie se omo de ne beba na emu binum ye pentem na ye pe ade aso nti ye pe okada ibi eni kuroma ne bi edi mirika ekọ agro esum ho ene abusuan fo no binum omo di kan ye wo honum ekuduru ya na chese de eti ne kuromo no enye no kre se abaya na wa sorry Nti ya sompa no. Nti fi ho no na ye se sa de ye san ba bebi a ye woi e ba kurobi ye fre ho Kumpesi junction. Ye fro ho sen? Kumpesi junction. Okay. Ibidru a e ho to yo ni pa bo tempim e wo ho. Adan a se wala bi ewu anyane. Hey. Wala no me di mani hu odi be 4 years. Nti na aye yese owu anyane nti na na se ne wo ka se mpai yemu binum ne person chire adwuma ye na bibi nti igusu aye pempem no na empenifo so kan se ne se hu nsan ohoro a ona empenifo ne bom bidie nti me yese me hwehwem e de be ya ye de asempa na na asompa na ebe sompa tiefo timbo modern wurawura mu anya abusuan pani no sema mene no ekasa ya na na nkomodidie mu no Chese omobana ana omobusuamu akwala ketwa ntumi mfiri mu saa ema na nye yie nti ema ekichire omoso kakra nti eba ya na akwala na yare ne ba ya no oba no ne okunu ene de abofra no ekọ hospital ho ti ofiri mu no be ma no ma oba ne de akwala no ana na mu no be fie asema busuan panyi ne kan chire me ne se ne de hie ne de ana ne ba ne de o se wanhu de ekum ne ba na anya de se esi ho pa de ne nan ebesi ho enti omoba ye no so no mo so ye abusian peni ko so hia ye omamamre ne omamma ne se de obi di hie fi mo ye no ma pe no frabre no
Omu said there be on my Friday and your pampaso and or paso if you it's almost a year or Munyang Kumade and Omonema. I said, a military about friend me who no name to my as a motor ya the Astra. Satana won't say what would the ho. Miss Pacha Debbie. Okay. Sama, you drew one and I here na your call in a day, or much say about friendly. Now, many a bit penny and I'm penning for a casana, your most rebel friend of man buy. Hey, I'm both friend buy, you know. Then I make you na moto. I hear Palana is a mamma no money. Also, a no. And the Asama Vanaka and I say, o more year no mekato mo year na ne bano ayire no wagu ne bano kete hu fi e pa che se wa fanechi na ewo omo amambre mu no se oba ufa ukunu echi a eni kwan se obefi okay se ufa ukunu echi eni kwan se oba ukunu obusia fi e wo se wo oba no ufa wo obusia fi na ukobo amane no mutu hu na mo na amambre ne amane bi omoye no omoye ansa na ubetima ba ukunu fi a waba na em se oba na sa de ni tie no odi huntai ana odi tie eno na ma sa san we ekoto omabo bracket 1 enti we bitan se na se ya akobai na maame no ana abofra no maame no owo he mo che se ne eba yo mu hu ye na ntempa no na wo se aba no oba no ko abusu afi enti mi za papa se ne se o de she so wo se wo hu ne ba no de ekum ne ba na o mmefi no ono so o ye ne den mo se se ye o mo hu ne de o mo ba na enam kwan so a o ye den o be fi anti na na se obi sa mi a na de eti wa man se we eno no se asembi se bi wo so a betima bi se na ma chirim atie fo emu enti George mi tie wi na tese oba na oni ni kunu no ewo saa kwada no fi na ode kan eye ni kunu no ena nam so ma ne ba no ko saa ohihie mu anka owu ye no sa pepe na wo mo ye hefo bema no omo ye guma wo mo ye gunumafo me ba jai entia gunumafo bi na o ma bene no anti ode boni ode fi kan ni kunu so oni obi dai sa pepe I see and this how ne brand bana owu ya wo mo ya amamre ne amane ya na chese akora ne nkwa de na mfiri ni nsem no ahwede ya na chese no me ne sa ade na ode kan akora ne ma sa ade ni si ye no sa pepe enti na o ha bi sa papa ise na abofra o na mo e de na kire se mo ka se owi omo je se omo de ne ko se na me ka se klubu ho a ana ho ne hospital kese a emfa ne se sunyan bi a ai regional na se municipal agruesu ho emze kuro e so ho a hospital ho no mo ko ya emse sa asem na ko si ya mo san de omo de shi e ba enti ana mama bohu kakra na George we ase bibu Nsem Sisi we ase o nana minim se the ufa ukuna chia etimi de esan kese za eba gunumafo ne sa papa na kire se ana mo busi empanyi ni kire se oba upie na se bibi sa atwa ukunu fie de ni kwan sa oba ho ukofa ukuna chia ufa ukuna chia de se bia ukunu fie ni Sompa FM na ta ufa ukunu chia eni kwan sa wona isi Sompa FM ene George se e wo se wo ko obusi afie o ba no se wo ko yesa de na wo se wo ko obusi afie na wo ko bo amane se ni na aye den ana se ni na aba ansana wo obusi afo na tu ana mo aba wuku na obusi afo ho se na amamre ne amane bi omo so mo ye no omo ye ansana wati na tu nan asi ukunu no ho sa afefe ene bi ba sunyan ha ene brahafo ha nke dura na bianka nkrofo betete omo busunya mpanyimfo afi achi ene gunumafo no ene sa asremfo no wo mamamre de wo mfa ni agro nana me ko eno
Oze me ankasa so me no mudi nkomo kwa eti kakra. Papa ne kire se omo niam nyina om beje na ewo befe ene bonto. Ade no omo gie no a eno ne dim kesi. But the utia na ntwie ne de aka ne nyina na sa ade no omo gie de a na oba no menka na se efa baby ode ne ho. Na mu so omo nya so sa ne man mu ye omo nya komadi wi a. Forever forever. Forever and ever. Enti bibisa ne se otin sisi ane se omo ba na pede a mo betuma ya mamre ne amane mo ba na san ye den aba aware as ne mo se ompede a be ma kura wodi sa ade no se e bia ne yire no be ma ne tua 1 cedi na de ye ne yire ho ade a je sa be ma no edane ne 1 cedi back e ma no na fe o ware o ba na se ne yire be ma na one ne koda ye no tap zepe sisi na se o mene o yire ada na se amamre se ne papa na kire no se mene o yire ada ha na se ne esi se me o pe o yire a o beti ate mama pe niam ba me e ya amamre no na wasa afa ne se o yire na mum se o mpe ne de a se wo ko ya o yire ho ade sika ya je o niam ya je o nje se me san de sa ne ma wo na puku na me fa oba ne se yire no ene ka be ma kura titi Alec ene bibisa ne se amambe no kwan ben so no me fa so ya no se ansa no mbe ya amambe ngi se oba ne kire se e bia eye asumasi ana obenti nti eye nema bebre This di pakron so oboni din se above k anana na Poku Piesie sa pepe se ye be ya amambe na mo se yese ye bodi e bia asumasi se de bia se emfa ne se wuram na obi no bi koda ya na se nananum be gunsa na mbe twedwen ya se gise ba ne be ma ne ebomudi kanti oba me gise obo be ma ne din se e bia e se enti ne sai ko so bi na nana e bia okobo din se bia ye kwame na enye ono e o tire se omutwa akoko se akoko no eje a sa na o che mi mu se akoko no edi a na ejire se eyere mfa se nipa na wo ni din no eye wono a tinana se obi sa me a na de esi ewo ha no George de akire na be ma ne ba na hwan di no mbebo no ochena de besi bia no ya so ate na matinya me bo ochena no na sa ko esa se mini o ka se be ma na nkasa eye ne ba no se ne me kire se busia fo se o se wen hu de ekum ne ba na esi fa de ne na esi ho no nyame ya dum no de enkwan che ya ochena ra ko se be ma na ba ne ye hu se o ma ye so a ne ye hu na de ba ko ne se Stream for mamre no. Onye stream ni pa me omo nsem bebre na wo ho a. Omo kan kire. Ya no mum sa ya no mum pese. Omo be kan kire nti nyame ya no de yankwan che ya. O kire ma ko hese be ma na ba. Ana o mai e na oba no so no. Akosi se na ma hese e be hu be bia oba no so e wo na se e bia e ho. Ono so amansi e ho ana asisi ana abasi e so ko na busi afie no. Ye hu be kura ono so e wo. Alec, that's papa de akire besi bia no ma ya so ate why Martina na then so that's ba Isaac your century ni e wo Kumasi in Ashanti region ene no edi enkomo no abusia hade bi o Facebook abusia abusia hade bi o Facebook hade abusia hade o Facebook se mo chire hade o we wo beka sa agoro bi mo chire abusia se wuwu a ba ntia mekenka Bible nene no se we nyina wuwu a ajapade bebrebe ne kasi a obeto ne ansase a woton ne nyina na nahemai na nahene na na krontrei na na akwam na na nifa na na ayi ankobia na all the divisional chiefs see we nipa dasani abusia ko hade mo chire mai hade oye ufunu hwede oye ufunu abusia hwe abofke omo ho de abusia hwede obi ye ufunu hwe wo body na wa sekete bia wo bedsheet obi da so na se odware wie na oba wan horo na so kra no betena bedsheet ade ba ye no hwe ba bia woda sa mba ne nhye pieto efere se mba ne mo brezia be ma so de sporter
sport and so de no bo dimpa o mo chere ho na 7 cities emma mo Brazil Pieto na hwade hweni pada sani afeti emi nwum we yenkwa abisim ho mra na menye LPM ni wi abusia ko Facebook hwade hwe afi hwade hwe wonan kasa na ti abusia ko Facebook afi abofke fam ko abisim na menye LPM so abusia adwan mo abisim afi abusia hwe fie we e wa abisim Joshua now I'm seeing the pakroni din design abusia raf chick for say Woma Kokolebu Teaching Hospital akwa doctor bi or a specialist or share ear, nose and throat ENT. Nyame ya adomo a memene da 22nd July 2023 doctor na ba wona no nti wo aso eminim ene ayi efrene sen eminim aso ene hwene problem bi am srew. Memene da woni doctor ni konkohia or a specialist na fe bibi o ho amonka Jenny Gastal se unim raf check de adwuma biya o moye biya abanje atumse hospital biya wo moye OPD surgery lab scan ECG gynecological services wo moye opa fre doctor nabusan se ebia say 0208119638 abusia ko Facebook oko abisim na ultra eye waterworks ultra waterworks ba bi accident ni si ya na no abaya bi report ma me no ma menchia abeta ono sister ene mo amofie onyina mo hote senyame nhira mo wate hwe sunwe pa ba bi te se Sunyani regional capital ha uduru ngwa fe sen ho de sen wankoja nkani ani ho utra abisim na wokọ abisim waterworks wankoja onsani fa ho saa no ba bi a fom ho no junction bi si no Miracle Prayer Center se okọ bia no nkani ani ho nti samra make so mo metem nyina sumunku a wei afeme do be ko ho na otra sa junction na efie bi si ho na abusia nyame ya adom adwoda passport for chese wo mbeba patoma fidie nda ha ba bia se passport for ayi wo passport office ne ko no eye Sompa FM na meka kire wo timi srew ya bo ho dawura nyame ya adom a enne ene ochena ya the date no sorry ya the time no any new location the relocated place near the bebrew timpacho time no asom ebi nso ana wo de eye akwada bosome miensa ko mfie miensa one who groovies ana KFC ne nchewe ya penti efom ho ya yesoro ho kama she glasses kama e from Bella Land Learning Center oba outdoor artistic development bibia e free bosome miensa ko mfie miensa Ebacho friend abusa say school fees ni yesen number memre da ene kwase da 0241282533 eya da Royal Foam so wate oda na onfe no onfe eya oya eye foam na srew ba bia wo moton Royal Foam eye Sunyani ha na nabosoma adwam ana ba bia Kumasi bus terminal no ewo no wo be yira Coronation Park scoreboard nachi Mekon Lane ni mu ho no uduru ba bia na konto hine ma mete na Busasan fana Royal Phone for Obia Bachelor 05092252927. Besanya mattress no se bia omfe no mfe wo hwa se usisi wodwonku waposo onamu tutu amesrew freba heba owo Kumasi atonsu agogo na bia na wanya arthritis bone injury ana wanya stiffness ana so hwa say titriti wanya dislocation of arm ana so hwa say onsa no emututu ehwa na je gogorada me pa cho 0244988044 akora na iko eye Bella Landa fa manchi biscuit egu ne bag ne lunch box no fa manchi biscuit gu ne lunch box no manchi airtime manchi ginger manchi digestive manchi milk manchi shortcake manchi jam Peba chow hweniye biscuit ni bi na wo Facebook no de say so unya ni mizo yemfa nom oboase ye de nom mizo oboase ye de ye yesanso de sayarewa ese koko gonorrhea syphilis na mo amanya menstrual problem afei loss of appetite
Obuasi Bires 054-130-5287. Na me pacho u fridge na ode Obuasi ebesimu no. Hwese every property electronics. Investment san enyunu pa mu na wono maya na de aburu nya. Eye obodi ni mu agina na esan so ma wo. Wani si yo krakrakrakra. Open fridge, air conditioner, washing machine, and a gas cooker, microwave, kettle, blender, iron, msrawo. Unim cocoa board, baby a franco for a one. Udu cocoa board, oya brosan, opposite pe Osb, wamu Osb. Odo ope, pejuani natural property electronics, just say electrical appliances, dear. Uni problem 027-3260-606. Na Helis International School for Chesa Obano. Uncle Yerati said you'll be by your assignment or much Chinese fridge mono. Because woman after care, after school care. Into a Moscow, on Bebusano, one tracker anymore on Befrel, or man Temso, but o medru fies on Befrel. One more our tropical hotel, baby, and one more passport on the Jubilee Park. 02415887644. Afe no bono betes emfono esa koko koko di agrobet mam wa ye week e wompam na wonom bono betes no so na ade kye a utim ban ma hoto isanse wode habanduro wode eye nubana ani nuntini ani nunsini na aye menstrual problem ebetene Food and Drugs Authority agiatum plant medicine research agiatum ana fei aban enkrobata wo mo na hwese eye heba ebeba bidwaso wo so agiatum 0508121060 ukọ Obapa of Obapa Tasty Joint ukọ Mamiki ho ukọ Crystal Pub on the mansakra ya connect keke ewo eye eheya odeko yipi mo mamenchia eye arama ya wie Sompa tertiary games na ya kono Sompa tertiary games nyame ya adom next year university for never pre say ya say eko UNEU say eko Catholic University say eko Tanoso say eko Yamfo ebeye de ena STU for my omo ho afam say eko Facebook ya de na no pa Sunyani Technical University na ho de abusi eko Facebook na ya de emba no ho afa emba no so bi mu so ye neat alla babi musu motom nyati me pa cho umoto nyati akokuzuni enterprise wo ewo Anoche drugstore emma motom mon sabe ma motom mon 02432326666 21st clinic say the whole Ghana you need 31st clinic you 21st clinic the sciatica expert abuja join on Facebook yani etimi organize a tertiary game entokwansi mpotwansi kasantwansi bibiansi mrante nani age omunya cap omunya medal omunya certificate efekeke yenye event in failure share and what why then for jaton de brand yenton maun 21st clinic your original hospital urama opposite wo pe the sciatica expert Srawada Roma and a Tabo Ventures HSA water closet ne boy for the whole Sunyani basin water closet their friend no aye complete no enduru 800 Ghana cedis ukita 450 450 300 utiminya water closet quality one aye factory prices they are the third down no any complete ni bi 05532888616 Dumasia baby on fa Dumasia car no kwana do ko Newton abrosana so hope baby o munyu kente no afi POP papa there ayo Hima Enterprise owo Fear Pro Hima Johnson otra Jokona gas filling station na on Senifa baby o so na there na abrosan green no efom ho uduru ho a your POP binding cooking oil any ni soap oto aka ho sunya ho de bebro ba bia 0203721906 Mamenchia memranti wo mo frames oil e wo Sunyani Technical University amasu ni ba ko domani ba ko chemasu ni ba ko na menko eye Dennis of Dennis Organizing Shop ase ho de ba bia eye Sompa afi filling station bi na ewo esoro ho pa filling station anya gas de no no other one no mutie Sompa pa Joy Camp Roofing Company
Oche chance no more 15 years solid warranty against failure and pro and so in you 0551000900 divine miracle power or situa 250 titisikano na onsa glaucoma no headache ne o sexual weakness and no white ne chlamydia ne syphilis ne gonorrhea Glamoze Hotel Trana on Sabian Kumpe 0542089983 Chipo Oko Oti Aboa Junction so a wo meton dua na wo mewo ase ho nyina pragiafo ne enkurasefo ne nyina mo betena nyina mo hote sen Oko wanim soro a wo se flag miensa bi wo ho mo am area ba bia ye didi restaurant papa pub papa engagement wedding eye Chipo mate se mo bie mu ku ha director hote sen opadua ne papa dia na do ani a kire ho eduru kwase de ya mutuo special ewo Chipo awofke afifa me kofie num abusia enne ba bia me ko wura ye ni na o kire me nya adaje ama me ko bere ne ko enne mpese mu hunu de ekos aha da bi mi nwie nkura no maduru num won afifa me ko de to so ensia na afi me mra fie ho fie de me nya adaje ama no abusia hwe fie we sa fie we wo mo se somewhere 60s 70s na the most beautiful building in Bono Ahafo fie ya hade the most beautiful building in the whole traditional Bono Ahafo na fie ya hwe inside wa hu se na nipa bra bote na manfo free ahafo wo mu free asutifi north south of Kenya ase ebebokuche ebehwesa fie we wa bisim otra bisim waterworks onsanifa pe bronam bodin no a ka ne nya kwanhia wo ho a that very day na sa kwa nya kwanhia no dan na Friday na so moja san hwie gu ho o de montena ho abusia hwe fie num hwe won de ntia metwa fie ne nya bibia o me kire wo se wiase abrabo na ye bo no densi the most beautiful building in the den Bono Ahafo nyina no papa you know am so oyitimba contractor o de wa hwetete utumi si fie we ya na ya tikito a hwewo fie na efe party se ne ukọ Sam Bennett na eko is better na eko gina twitwa pictures no sa pe in the 50s 60s and 70s o msi fie na efe wo the whole Bono Ahafo enie enehwe wo hwene nankasa wo ahara me wura ye no afei me kọ eye asuota no na busia na de makohu no mani so no ukọ baabi a asuota no ene asuaje ene wankoja baabi a wo mu hia na awofke fam kwata na me ko wura mu ho no na fe mi nyimma na aka no so abusia fe wura na me wura mu abusia fe ade ye wo area bi wo wankoja ho a eho na asuota no aso o kase ye nti na me ho aho awo no e kire wani mo nyam se Nyankopon ne bo abusia hwe eho nie aha me petama na me wura ho no me penwura mu ho me pese wo mu hunu se ye bre hwade abusia hwe nwura abusia hwe wo hu nwura mi wura mu hwade me ko nsuo mu ho se wo na akoya nka obedwane I'm telling you wo hu nwura mi kom abusia join mo Facebook na hwade hwe abusia hwade o hwe wo hu nsuo no ho pe hwe ba bi mo twetwa nsase eduru hwe ba bia asuo tano asuo agei ene wankoja wo mu hia na busia me ko ho hwade join me ko ba bia asuo agei ni abusia wo hu asuo agei nsuo na da mama Lawson ha no mama Lawson school mu ha sei no ba ekoka wo hu ba bi o oduru waterworks wa na ayira eduru waterworks na ayira na busia na me ko hu mani so ade sem tama na kasagyan mo eye kwan no ba bia nsuo wei asuo tano ene ahada ba bia wankoja ene asuo agye hia no according to abakosem ene matrese se wo mo te kwan ma asuo mienu se mo mfa ha wo mo se wa mfa ho ene wo mo sande wo mo koto ba bia no wura e kiro se bibi wo wiase o abusuya hwe wo mo twa nsase na ma ba bia asuo tano ne denchem kese se braso se sebe obeye ne hu yi a abusia denche won ninsuom enti denchem kese no oso teme times 2
baabi a ya obedi na agro na ho na me kɔ no hade abafke fa me kɔ ho baabi a asuo tano ɛne asuo wa biagya friends asuo na me board na nakafra ɛna afei tano ayi na wo ho no asuo agyi ɔno baabi a ɔne wankogya medase na busia enie dencha no timi firi haba na waba be nante ha ya kokko no so hwa obegya na nan a onjane nan wɔ nsuo no mti ha na oba abusunya right from baabi a nsuo de hwɛ baabi a etwa asase me kɔ hade o hwɛ baabi asase da hwɛ wɔn baabi esi dan abusunya wɔn baabi esi dan wɔn baabi esi dan hwɛ dan ni nie baabi a dencha ne be fa odi agoro no hwɛ nsuo mu na me kɔ no me so me ye bold o ɛyɛ asemo dencha ne kwan na me nam so no wahu nsuo ni nie hwɛ baabi esi dan baabi esi dan hwɛ baabi nsuo ne da o na hwɛ baabi esi dan wɔn si aha ɛna asɔne ni nie aha ɛna to da bi a nananom baba ya amambrɛ ne amane abusua me kyerɛ hwɛ wahu wɔne ntenten so no afei hwadeɛ wahu dua na esi hɔ no dua na se hɔ no ɛhɔ na asuo ta no ɛne asuo wankogya ɛne asuo agyi na abusua emre me nya adagea twi me kon na me hwɛ baabi nsuo miɛnsa ni hia no wonderful. God is so wonderful. Sa uko hu kwan a nsuo miɛnsa no fa so bom na omu nyina kwakɔ botanom ansa na wakɔbɔ asukɛse mu a abusia wobɛhu sɛ baabi nsuo da sei yendi hɔ agro baabi nsuo da yentwitwa nsase basa saa abusia afei abɔfke fa me kɔ baabi a asuo ta no yira ɛba no a obi ayɛ fish pond ɛwɔ hɔ na saa area also wɔn se asuo ta no ni yira better abusia hwɛ enie meme tumira no makyerɛ usie hwɛ area ha sei ɛfrɛ hɔ wabi a capital C ne estate fɛfɛfɛfɛ no yɛfrɛ hɔ side C no ɛwɔ nsa benkum wotra side C na chi bi mu bɛyɛ Ben Brace wɔn ntoma anyanti amana na ɔmo twaeɛ no asuo ta no yira ne ndwene ne bi ebegum ama mo se adenkyem bɛsɛ na meduru hɔ no ɛna ɛdwoda yɛnkɔ afuom ɛwɔ saa area hɔ na wotwuti a what is denkyem esu da denkyem su what bi da what denkyem su da onti denkyem su da kɔ saa area ha adenkyem egu ha no ɛna agyentenketwa obi ahyɛda ba bɛyɛ fish pond yamana saase sɛ ɔnyɛ fish pond ɛna wayɛ no wɔ baabi a asuo ta no yira tadeɛ na ɛda hɔ no a ne nwini gum a yɛnwe no wahyɛ da bɛyɛ fish pond wɔ ho pɛnti sɛ ɔpa kyerɛ asuota no sɛ asuota no me mɛkye wadwene na mo no sɛ wo yiri na bɛtɔ me fish pond no mu na me yiw de a ɛne ɛmɛwew wɔn asɛm ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ asuota no enti sɛ oyi saa fish ni bi na ɔde ba besim na ɔbɛtɔn a asuota no so nam yɛnwe ntufi sɛ die na ebesi fish pond no na ɔmo yɛ no sɛ munhu ya na nanom a mo ɛyɛ abesim munhu ya enie me ka kyerɛ mo me yɛ hwehwɛ mu me yɛ fact finder and nti ana no me that the whole traditional Bono region Bono hafo Career Excellence Award Open Century Award radio station papa or ya asem hwehwɛ mu fikɔ hunu de ewom ansa na oba bɛka wo mo de ma me o kyerɛ na me video ne audio no na maba mo atie abusia hwade ha fi wo wankogya nkani akura bi ni hɔ nsase na ye twitwa no saa abafke wie na menwi akora no na obeka sɛ ɔmo yɛ num wie the 5th 6th 7th na afei mimi ahoma no mamo afa akora ɔtɔ so ensia hwɛ akora we na ɔkɔ school Dreamfield ɔkroso Dreamfield ababe to koko ɛwɔ abisim na obi de taxi ababe si wo bunko na no ne hyɛ akyire wa apɛ kukuron yano ekohu ni wɔn Ashanti region akora we tɔ so enson enti me boa madi tragu mo so de ekoso wa besim no enti monte ye hwɛ onie me yi a kyerɛ hwɛ onie de ɔtɔsonson enie wahu de ɔtɔsonson enie nto de fie pre papa no ɔyera ye anyway ka ho a nipa bɛ se dumiensa afei the last one na anu ada akoda 1.5 year hwɛ kwan fa so omukun no abusia menye dem biu nti me na menkan sɛ abisim ayehu me na menkan kyerɛ sɛ abisim ayehu awanye hu nti wo do ba bɛkɔ school na bɛgya na si junction so
no kwa no aduane no bi wa be fa kwa kokun no akwa gisika no wa be si abrosan asisi mansions fie so ontimi ndam ma locate fie bi e wa abesim mo frɛ me a me kyerɛ mo fie di o mo ye wo ho mo am frɛ me a de me hu ene de ese me ka kyerɛ mo no ma be ka kyerɛ mo no obi ahwɛ ne ho yie abusuya de radio ye ni maka say ne enye bete mo fampa bonta ya chi enye ne honan mo gya na enya ye ne wie mo atumfa hum ni aham ye ne sakawa okot sakames any politicians ye aya ne ma mienu e scan to me de opa mp adie ene de opa sika papa adam sai de pa mienu we bi na o mo ye nya sa eye tumi ni sika saa de ekoso nyanye tumi ni sika e de biewa nti de opa mp adie de opa dc adie de opa president adie de opa abana adwuma ayo de opa position bia no tumi o de nipa no mpeni nipa nankasa nipa brebo ena eye de opa sika so anya ne ho no ono sa ya kra keto ha do de no 0543 989989 mamenchia Chanton of Chanton Classic Chanton hu nipa wie nti ufie na wasiasi ho no the next 4-5 years o mani nyina be ko na aka wonko a na yete se fie na esi wankogya no 0543 989989 0247 989989 mamenchia mo fa asante wo nso atre na menchia eye wo fa nso wo fie pre ana fei agya donko ene mi nkura asefo ni nyina maame akua donko oya maame fo nyina ka akire hello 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 majo hello Nsem Sisi o ana o kan say e ba cho di ka sa free ba cho Mr. Santi ni me ka selfie at ada Mr. Santi o what to say na me adom na so e ya me adom so we ya pa ya de Christus amen nane wo fe Nsem Sisi papa Sunyani ha na o ka so ubede abuneka ubejai na wa na obebre na krote sa bisim sadie nsemu a esi kukwe ana esi biribia uka ana uku fact so ho yese bo sire muka enti krote se nti se nana nka yampanyimfue senka omu ema bambofo beye research wo kure mu a boni be na nkanfu se ewom samu betisi akasi nyina efiri kure mu wohu enti na nanka me je mi susu se create se no nke se mpanfo ma omu ani da ho na nka yetu anamon wo kure so se abonefo ewo no nka nsesaye bebam enam se be fra kire madwene me da wase so mbetie dia asemwini ube kanso ya dia omo ebetio nanu ani se bonenu ekoso ha okasa ovasante ya za okasa na wano toka krabi onse brahimfie asanu no but de ekoso bia so de ukwatiketu bi esie ye baba ususesi a ba de ekoso iso de ye nisem enso ye mpenhwe yo edomonim bedase sase na moton no moton wi a wo ma ba be si fie in the next 10 years wo na ye kunkunkunkum mo no hello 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 Bajo new kasa free. Pato Chief Supo Drogo. Hey Chief Supo. Yo. Hey, what call there? Pato kona se. Ya dom Chief yenti o. Pato minye pudi kana minye pudi sini wai. Oh mahu.
Okay. Na mpacho ufuruka ne kama papa ne mashini na o Facebook no so. Na ko ni sira papa na o ma o kwana o ne. Ne wa ma ngura ko first of all quotations wa kan ni na ko pe o ba bu quotation no. And supply some papa. That's say. Maybe you get na ya shini ya ebe boy papa. Upon the year na na chinom. You you could be atimu that the above for nine and coupon. In this dear Mamma Shini, now a boy to cut your yard here when I pen. You would say, I been baby cabins you. Say, me and me from Dakar now, what in Yanni, you might get a year from Dakar offer, and never tell Musse yet, or for what that to say, ye never to. Yet be a house or that near the Gumu. Now, we can be the a wire on one weapon because I said that you got to see the Ganumana. I don't know, afternoon. Oh, you're from Dakar. Oi, the young was a moment pie bonnet saying. There's a bombard another wire my Yajiman Koso. Nipa Bewu. Sempro. Now, sir, hello. Yes. Okasano and Ghana because of say, yeah, Bresna or best my copy, ya couple. Now, say, what you know, boy, about possible could use our Congressman Gaboni Benny, now so awesome Bonnie has a agent, Becca, who has a penny by your master. The somebody. May I say, Munyane clear what Robo. But so make you Facebook, but may you know how send me on Facebook. Okay. Live. Okay. May I say, Udru Droboa, Krubia, Sampa, Krubia, and Demusa. Hello. And Nsem Sisi. Hello, can it? If I told you, because I'm free. As a penny, because I'm in Newtown. Newtown for Intimo. If I told you, I can say, Uncle Show. Amen. Now, Obadi and no more will have the great year. Amen. That year, the way else with the young one, this no call, not the course to be answered, so may I see at the delay I actually knew. Amen. And make a dear sir, let's say our four in a to be a share in a honey and by ye. Good, said the years and said the court to see me there. Alwenya, a cram or cannon. Miss me that say. Mamenchia magazine phone na master wall long one blacky and master Kobi we see organizer award Dumesia. Hello. Hello. 0543 989 989 Pacho. Control number ye 0543 989 and a 0247 989 Hello. About your Duke as a free. Look as a free. Tepa Boma. I am patrolling you. Papa, I could not know what kind of simony be offer Nicoletia. A basano. None was heavy. Nani mokuru ni din. Okay. This tebini ni kunu betena ona omokra abeye adwuma o kama oma wonnan. Ase du be mo so nwale be ma ni bi. Omkodu ayi na ofa be ma fofo ne onde ni ko omkuru. 3 days pepe so ko ni kunu busuafo. Wo police anu anu. 3 days ne be ka sesu. Wawu. Ti atam na rafa ne kan no kore. Reporter na be kan no. E no kore pa. Na me ne ke benso. I see. Bibu we are so. Bibu we are so. Ana ko kumi we me na na mfi pe radio no. Ona so pe radio no. Aha. Mati enche bia director di bia banti oba. Radio bi wai. Ya wo me ye bi ase. Okay. Na me pe wo fa ne na no. Okay, Mati. Me chia tepa. Me chia bomafo nyina wai. No bia joso. Me da say, ma me chia eye twa ho kwanta na age. Sister Jimaima, otra de ewo eye amamfo so. Onu wa madam fo nyina me chia mo. Hello.
Nsem Sisi wo bra fo wo. Na o kan hye no. E ba che odi kasa free. Ana so for ntwini. Ozo fo yenti o. Ana Papa. na o se abisum nko ana sa na me nyina shi. Ho na maduru. Nnera nka me kwa yamfo so bi asi wo ho. Na akwara ketu ano de no. Yesi aprosifo se moto na gba akwara no. O se Akwara ketu ano de no yesi aprosifo se ye moto. Dabi anya posifo na kan se moto. Na ha na se ye moto. Wo mo se wo mu hu ni Poku no. Bi mu susu se ye twene moja, bi mu susu wo mo de because na so ha no wo mo de as a sharp knife bi na wo na ni ti hu okura afa ho. But my hwehwe mu bi ahunu se misusu se obi na de car ebo no na nipa no o feli se wantimi ama meka memi hwehwe mu amaye no no. Okay. Nana. Ane. Papai. Where tawia me den krabe ma jenkra. Mi aso kra me tawia. Ne tawia jenkra tuwi. Yo. Ye nyina ye ni mi se abishim sa ase ye ni de ye ne de. Do ma hene dia. Ane ka kire nana se o ma na ho mene so. Ma ka kire no. Na nsema ekokọ so abishim no. No kwase mi obi a wonim papa no se de ne bokere ne na bia musitie no. En sound well ma no. Okasa Richard asem no bae no. Nanante ya ka kire nana se omra bonchen ye twere na abishim egudoma animase. Medase. Menso medase. First na ye nsase sem. Na de. Eye kunkum. Hello. Hello Nana. Nsem Sisi o. Na o kan se. Pacho odi kasa friend. Ya frame dirty boy me free of the market. Dirty boy yenti o. Nana the Richard case no the results na ba on. Results na mo so more dam na dwene mu da ho se family ke no. Akazi ye be tie Ghana for no kore no. Sisi de ye be tie no kore no. Nana o ye na o portal na o kan ozo ye no me gudumafo. O me ye gudumafo Nje mi ye frefreni. Okay. Ye kuro ma mamrezi. Upa tie na tie be tiske. Ekoma oba na bisuafo. Na se akokọ ebi akire nko ya. Oba ye bibia ni ebeto no. Sa. Na se akọ na tie ko da unfa na tie nko ye. Na se udi kan bi akokọ no kono mu gitu je oba ne oyire. Na oma ya mamre ni ya. Oba ne fo osise gbom. Ebet na ku oba ne be ma ne nkwala ni na kama wa. Wo be ma na oni oba ne koda na. Dabi. Oba ne kunu no ne nkwada ni nyina. Yes. Bibi wo siremo. Nana nye izo. Entina sometimes sirem for man mo ba ha mo ntai en say basa no. So oba na wo say pe ene onka yi se okofia. Onko ni kunu ni fie. Oduru ope to odi kan ba amane. O me ko se ni se na makoye. No ma ye ho amamre ansana ekwan da ho no ma na wa yere wa wura fie. So de o kana enya mo nwa. Matias. Nana obiro. Mebreo. Na wura we o ko wura mi pa. We dey kura me nyimi o kire na me full video no. Nana ja me se no TV Facebook o me se nana oh. Dia na o pay. Amen. Mi sira pa. Na mo nhwa mo hu ye na nya abesim nko a boys ni bi wodnom ase why? Enjezo. Nyame ya adoma next week meto asi Sunyani West odoma se ne fie pre. Na mo betensem. Why? Mimi ya bikura ye ka se ko peda da bi ama na bisimo so on koda. Dabi. Ade en ti say the grade 2 million. Na abisin kro kakraka we nyina filling station ni ho. Enye ize na. Why? Ene ye perpetual togu ye moto makochini me china bisim na msa Joshua na abisin kro kakraka we filling station ni ho, restaurant ni ho, filling station ni ho, hotel ni ho. Hotel no wo soro no ho no kro mo se na me konkret aya. Hey, abisim. Hello. Ba jawani.
Ola no nya gina ye. Ozo ka zafri ansin. Yenti wansin fo, yera ante anko. Another question in America. Busa. I said, let's say in Sate. Eba John say. Okay, me da say. Abusia, the next 2 minutes near the see. Ochira no pebe san so aba be som. Hello. Hello, Nana. No Mary. Papa. Now what is saying? Adumu na so e. Yo boko aboke wa. Me chia wo mu nyina na ma so boke. Na bra kwa me ne what is saying? Nyame adum no ho ye. Na oba kurom ha wa. Ye ka chere ne say ya on frame bi na me so me frame ni bi. Mate. Da ka chere. Da me yokosia yese wo ayitapa. Na me kan chere ne say da bia wo chia no o sere. On pen ho asem me pen asem say. Nana e. Ye. Wanwo ai bana sama mo kai. Agurumani no. Wanwo de oye ene say wonim de oye ya no dana asam no si ya no ko firifie ho aka wo nyina amma. Sa. Ko firifie ko ne papa fia ka wo nyina amma. Oh, ye ti wa de no so be pa okunati na uti okunufi. Uti okunufi a usan so man no ma esan beba. Oh, okunu awu awu bewu. Na asem si ren kokko no papa fia nko betuma sana ba na. Eda na okoye sa de no. Ko fa so ko ni papa fia. Ka ne ba na anya asam. Ka asam we nto ne ba no. Ana sa wo mamba na po. So ni ofa ni kuna chipe wi akọ papa ka je ni papa. Papa me di ewu. Okay, nice key. Papa fia. Obetima akọ ne maami amane. Ne maami so be ne papa amane. Na o ma busa. Bemba akọ na akodi isa nyamra de sam. Na bema na ya mu kan na sa me na me timi ba bi o. Utu baby. Ai. One friend na ko beba. Asemo. Utu baby so ko yin sisi mo se sa o ba ye de o ba ye. Asemo. Sisi mu de sima ade so ya sima numo. Sima num pena oho ato. Oh, what are you like? That's I'm so dog. Asemo. Mawe, wa mo ha ya dwen o. Na mo baba, mo nya no ya juma. Awusi ya family no bi na fe yenje mo ma DJ Dawuro. Na omehu mo nyomo a edafom. Ena Dawuro ntiapo. Nti obobo mo nyomo edafom pa. Dawuro. Hello. Good evening. Wajo du ka free. Yam fufu yentie mo. Ana pampajo ina stop work and watu kwan. Watu kwan. Medas. Hello. Hello, Nana. Paja hoini. Nana, from Akwasi Mahama, the free border so and Yadu. Oga se free border so. Yadu. And why? This year, one on the wall. Ewa hifa. It's 15 years. Me fancy ba ni bikura. Hey. Dame, me fancy dame. Me ami krom dame, kran kwanta dame. Wala. Hey, yani owo achiri. Munya e clear wo ho. Munya e clear wo ho. Mo. Yentie mu e wo dame. Long time. O see the program be too da. So for mami bi dey no. I know me follow ya man DJ Piesie. So for mami no ode ye court say agu nanim ase wo ho. E na asem no so wo court ayeka. Enti ebese judge ni bu awie pe usa asem wo court aya na ne kana ye kana. Nti ja court no bebu ase ye na ye di bimo. So no na di bimo. Me wa bom ni nyina na fe di wo mu bie ma be ka kire me why. Yo nana. Me da se. Nana.
Yay. But you make your power. Medaswati. Maybe some neighbor. The papa is the man for after name cancer. I to new road to cancer. Oh, cancer, minimum. Could you want a long time? Now, make a sending our number part needing to move after. Why? Me pacho, who phone actual number no? Why ready? Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Please wait. You're for free. Okay, so OT, mean to be a number and the amount. I was here a ball a 10-20 I say a pound. A time number, so you're better than compliment. Hello. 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 Hello, Nana Gouzi. Pacho Duke as a friend. Hello, Pacho Nana Balatag and the Alaska Junction. Pacho into you. Abisia. Ya better. Moment fancy. Ochana. I said for Bremo. Me sorry so. I ya doma. Ebe sanso SCBO. O adwaton de bia fabra na mentoma. Afin pacho mo na mo pe numbers no. Tie. O asem bia na asem no maka no court awie. O pa kwankyere afabra. E wo court aye kan mfamba. Yen kan hinsem e ha de burka ne chieftaincy dispute no. Se hwan ne di abakoma hwan ne di ankobia hwan yen kan wa ha. Yen kan hinsem. Ne mo no ye de na si akonwa so hene na obu kwase a fa ne bra na eyen samansama hene. Ti anasa wo ba uhu bibi oyebaifo ofiewura osese o sofo ordinansa wo wase ope obia de ode aye obia wo tete wo ha wa wonte ase no fa breme na me nkire okwan no se fafa ebeboa wo numbers ni ni enti dame nkrankwanta ade mbra dwabo so akati so de biso pacha wo frɛ number na ebeba me direct 024 891 9991 024 891 9991 adotoni 024 891 9991 991 ofra ebesimi so o ha bia fabra ana say ofra number we 024 24 99999